yɛbɔ kwan no kɔgye asuo yɛbɔ kwan no kɔgye asuo na asuo ni fretete na asuo ni fretete na asuo ni panyini ɔpanyini ne hena ɔpanyini ɛne ɛku apem a nkurɔfo fra no ɛku apem yiw ohum ni odwira yi afi odwira yi ni ohum yi de mi sei hey sɛ woyɛ oku apem yana sɛ woyɛ oku apem ni sɛ woama no ne yana sɛ wɔwɔ Ghana ha hey mi sɛ nananom de nneɛma agu akwan so na afi odwira yi di yɛ brana bɛtwa asoɔden gɔdɛ sɛne asoɔden music ɛretwa guɛ oskini bɛma wahu sɛ yɛnyɛ ku apemfo ade anamfa na yɛpɛ inyom nyoma mɛkwan ne nwaw brana bɛtwa asoɔden gɔdɛ ne asoɔden tia me sɛ wɔne bu afuru pata wɔ nnwom mu ɛne nnwomtofo aka afi odwira ne ohumi di iye bisa afi odwira ne ohumi di mi sɛ ɛbɛyɛ dɛ saasaa na yɛtwa ne sɛ ɛbaa serefo nnwom na adi dikadikadikadika sɛ ododo